so ya wo ma hwe so e chese afia ba ye ba beto no emu odin pop chese enhyehyɛ ne totom de agu akwan mu no obi ada onna yade bia ba yesi afrɛ no meningitis yesi akum nipa nsia na emu nsam yede nam wei ani afoforo bi na nwumre yesi adwade ba besom sɛ anwumre no nsia akan kase wada roma fo adwen kyerfa 0533898915 text message and a WhatsApp ya bekin kan dia ma Facebook live nso Bernard Mawuli any sexy Didi ono pe na the whole Ghana ma say dia nza use no ordinity and control wo mo atam ya tum yopo e wo Facebook live obe hwa Ahenkan 93.3 FM fa adwenchen fa ho uwia no like no wa share kama now na o sin no nyuma ko bi aboa so yase ne e wo sika famu eye Jubilee Hospital ene Pig Farm wo mo so boa ama yesika na nwumre yi information centers ebro aduonum kwaduosia ebi wo bono mantemu ebi wa santemantemu na dodo na ewo epoye mantemu me din adikwaku anin kusi buadu